akode Africa na makai enura me ka say me hweso ni kansi wakusuruku because on fa kansi apim bi mra me na me kodo apim pesi pa on fa apim bi mra me na ya na wo dia bo ampesi ama me o de bai enura anadwo no be duru no bre na yi nti amama dwuma mma musa wakusuruku de bai ai enura no tun wa bo na pesi ofia Chua. Wa bob na pesi esi ho. Asa me na kansa. Oba no chua me to ba pesi. Adura me kwa bonti mu kota ade. Ba ya chua na si buchia wa ha. O si buchia wa? O si buchia miensa. No di ja hihye mu. No de kura si so. Na pimuduro no da ne nche no odwa. No odwa. Chua na wadi ya se me no pesi ama papa. Me papa so obedi apem. Na me to papa apem no nipa kwa ne dia. Chua se yesere me mane nya aduane nti ene de papa se o ya aduane ma. Chicken. Anu wan wasi ho. Apem ya boni se ya twitwa ne se nubu. Wadi ne odi be nu. Ene ti bo nteje wa enti wo twetwe ya kan say chua me se apem do. Ene me de mba ni wadi afa. Me ba wadi afa na nya chua. Aw. Enye chua kura ye de kura si jaso. Se me na menti asie no. Kura ye de kura si jaso se de ye duane. Na chua twitwa bodi yi. Agumu se me no aduane ama papa. Mo se no. Se me ni mu koma ni. Me mo se no. Me ni mu koma ni de se me ye aduane ma na nye de. Se na wo se wo petu wansa no a. Ene wa bob apem na pesi esi ho. Ne da bi o ko de. Se me problem na ye aduane ma me a. Chumwa. Me bo enti kokusu ko apem na. O chame me no. Enti chumwa asa apem ni nyina me bo a. Wa se ne se wa noa. Chumwa wa noa apem ne fa. E fa o wa dwafa. Tete ma me to so dia nko odwane nyina. Na odi kurasi ya te. Enti apem ne kakra ho de. Kakra ho na de aka ne 70 min so me noa bi ma se chumwa wa noa de ne esi ho. Ndi chumwa de ne. Oh, je wo ko de so ba fama ne brisem nya agusem. Fama ne brisem nya agusem kra. Na wanya no me bo so bo. Akodai me ojije so fu obusuem. Akodai ni ya da di o fu obusuem fa na shame. Me fa na shame pa. Fa na shame na wusu no ni ya o de tifa se de chumwa o de firi wodi. Hoi. Ahwo fa de chumwa fa ni. Na subani de firi wo. O se wo fa de o fa o. Na subani de subani atani de. Fa no. Se ko fu obusuem a e na o pe de sa akodai sebi predia akodai sebi ni ya wo ye no wo chedan fompo enti akodai mi se wo afo ade ma ne yen konkoto akrai akodai sebi predia wo haye akodai yen kudu tutu ni ya wo do akodai se ni ye ne bi ni akodai ade yen fodin che obi kura da harin please akodai se woni ye wusu ni woni ye nyina twwa pepe hoi na moto mu gon ya obonye twwa ni ye bi okode se no eja ba sawi won fo adwe mame e ma akode ye mpekwa bi mfaso na ye nyini mfirifi ha ye me pesam ka chiro nyina se wodi ye nya ne ho abotre afa na ba fi ye nya nkasa afa no ma ba fi na mo fie dada mini wuram ni kwaye na ukasa na ba fi na de na wo ye nkoto no ye mfa ni nte ye nyim na wo ma fi wo ha ye ntia me wo tete me eti ye nya ne ho abotre na yenso oduma nkuma nna nanom na se ebia dachi bia no ba bi ebetimi aba besa na wade na se no ho ofe ti se ba bi ba na se ho ofe no kata de ni na nye kakra o je ka na bia chi bre kakra na fa eni so ka so de ba be makro no de japade ba ka no hwe wonya de ba akọ ida da je ba wi o sa ne bre afia ka wo be ko Yesu no hu de o de fa ma fia aha mo
Me say. E ho na Da pa na me hwa. Na kuro bi so fa amamre. Kuro ba so na na me bo mu din bia na dia sama ba. Eni mi so nka ai mi se ka wo hwe yi. Aha. Na nka ye hwe se na etwu wati. Ye te ho sa da kro. Ye ye ne ho ade a ne ya omo pebe ma bi asie. Ye ye ne ho ade a ne de na koma wo hwe. Se wo hye da ni mo ba akro friend ne bro. E wo de wonim. Aso ma me wa busia na oba na busia na kasa si. Wo mo ka be ma no mo ka onye de. De ohun ya nse ya ye bibia ne de na bro. Any so any nkomo any no bedi nkomo kokoro na yakote krom ho na ya o mama mre no aya ifri krom ho yitu kwan any aba na ha esun da bu ka wo no kura we kura da japade ka ho no kura do be sana o yesu ni ma na ni aduane ya ba aye mu bi kana wo ya na mo nyuno na bo asika mama kama bembem na den tina wo ba want to menka me na me ma shada sa me ba ho no mo wa wani chia ma me na soma na osoma me oduma se na me se ma ba krom ha yi die e wo se me hwe me nia nti fa me ko fie na e ko ma me nsuo bi no fa me ko fie ko pe aduane kra ma me ni na me nim se wo ba makasem bi ko ti akọ aduane am se ma ye aduane se ni ye aduane besi de wo se ma me se kwan bo ama na kwa de she o ma me ko ka asem chire obi bra ma bra me dia bedru ha no bembem pa di akomodi me ko pe bibi na me ni wate me ko pe bibi wa he fa ma wo ananya krom ya na wote na wo ba no to menka se mi wa aduane se mi ni aduane besi de wo anaka se mi nche wachi mate do do yem nwuno na de akwa awane mate na okunu wote se Mia wenyo. Hwe ne redie. Bembem. Mashem. Kawaje won so ampa. Wote ma wonye nse na wotu. Ma sasa me hwe mu ahwehwe mu a o. Itimi se ma sasa kwa. Na ku kwa do hu na. Sachi. Boy. Awale ajo. Etwani mi die. Chese. Ena mo ku ku mu mo ba. O sheda kra nam ne ba. Se obofo no. Onfa nam we. Onfa etere bi kwa me na me chere de me pena me di. Hey! When me kwa, when the way you know, be na mla kuma ma me na ya dia pim fufuo. Hey! Hwe, ye dwan kwa nya na mfa nto so nti we de na mabu fie yi die wada ma me kwa. Dibi na mfa nko ate. Na ba kwa ma di amane. No ma ba amane e be biem ne wo. Na se wo ya soma wo bari a wo koi. Se wo kofa niema, se wo kofa de. Etu udru fie a na me di amane ne de abremu eno mpe ne sa. Kwa me ka che ma me wate. Me ka che ma me se wanya awale pa. O me hwe aduane ya bu fie ne emunam. Ma bia wa ma me. Aware ka die. Bembem. Na nanom. O mo ni mi hwamo. Manya wa bro. Gudie. Abro. Hey! Me se ka oba yi. Ka dan chembu yi. Se me su me se so. De so se nya abotre. Ye me pipia. Oba ya ma. Sa. Me se kwa ya dan ne kra no. Ye si fufuro. Hey! Mommy! Ye si fufuro. Hey, me you see you. Ai. Hey! Mati wo de enwina koto ya mesro. Oja me na me nko. Na nam ne de me twemu tan a o ma me. Ine ko content. Hey! Ajahire. Wakra se wo kwafu. Wabeje mbo mitire su dem. Ekura sekan. Ade wanya kwa na. akode ma adwene Ana wudi ya batu. Sene saka yikura wudi atanya awudi ya wati. Ade. Wo yanso na sa won kwa sekan na to. Afo no wa na wodi ya. Okura wuti we minim ne nti an na wie bote. Wa so de se wo kwafu. Wo mo kwafu ma ahomache. Wabedu fie no woche. Wo mpa wia. Na de na wo be fa wia mu akwafu. Ha? akode Aja. ube kaya anadwi
na masɔre tikete so ama aka kyerɛ m sɛ ade nti na masɔre tikete so kaa sɛ wode da mɛda ɔkɔ deɛ me nae madwenya ma ade akyi wei afuo ma me se mekɔ yi a me se obi na mekɔ kyerɛ na asase sɛ me deɛ sɛ wonim dada sɛ awia nka me deɛ awia wura nka me deɛ nanso wei deɛ sika wɔ mu nti na ma mekɔ na deɛ medwene ho anadwo yiaa na saa berɛ sei no menya nwene ho nwie a meda so ɛte hɔ a medwen sɛsi a kadeɛ ɔkɔdeɛ ɛdeɛ si wei so ahu ba no so ahu menhunu sɛ memfrɛ ne dew sɛ memfrɛ no abew sɛ memfrɛ no sɛbisɛbi apɔnkyew sɛ memfrɛ no mfuyo sɛ memfrɛ no nipo sɛ memfrɛ no bɔɔdew sɛ bankio sɛ bankayo kadeɛ nanu ɛna ɔkɔdeɛ memente me ho ase nti mahada ado sukɔ afa mabusuam me maame fam me papa fam ana mabusabusa wɔn a me nananom a abɛtwa mu o panyin sisi sɛ deɛ amanfoɔ so ne nsa berɛnti antumi gya nyinaa adadasɛm panyin kɔsi dada ne yɛ adada kɔsi ɔda ho ɔma ananom nyinaa adadasɛm ɛsi anaa no asɛm nti ne ɛkyɛ aboa kɔhwe a yɛntwa ne mene ne agu ne kɔn mu no nyinaa adadasɛm deɛ asi pɛnti eti mepɛ sɛ mehunu sɛ nnipa gyibifoɔ sɛ bi gyibi bɔdamfoɔ sɛ bi ebi apue yɛfie pɛn no nti mahada do sukɔkɔ akyiri me nananom na ɔkɔ deɛ mmuaeɛ a menya nyinaa ne sɛ sɛbi prɛdi asa obi a wagyina bɔdam sɛ deɛ te sɛ wobɛyi sɛ deɛ me maame fam o papa fam o ebi pie hɔ da na sɛbi prɛdi asa ebi pie hɔ da ne deɛ na me yere no mu deɛ ɛne ɔkɔ deɛ mebusa wɔ me so aka mu no kora kyerɛ me mede ɔtwa gya mpɔdin nananom adin pawkyɛw mabusua no biribi saa afiri mu pɛn kankoro biribi saa afiri mu pɛn so deɛ a ɛdeɛ na anya akwadaa nkonya ne he anya biara no kankoro wofa makyi ɛna bia na bɛrima no akɔfa no no ebia no ɔbɔdam kakra na sɛ bia da wɔ ne fie ɛna mode wo akwadaa yi ɛna wode bɛhyɛ neɛ ɔkɔdeɛ mepakyɛ o kankoro sɛ me deɛ biribi saa no mabusa ma bi mfiri me fie da ɔkɔdeɛ mtie o adɛ ɔkɔdeɛ wo se ɔkɔdeɛ mmoa ade ma me no na yɛfa nipa fɔ nipa yɛ asase deɛ nyina nya no fam eti na nda de daada yi me ne wotie ɔka nyam sɛ wafa nipa fɔ monya nipa asase deɛ eti bi a mi wura mede ne ba ne yɛdan yɛ ba na mehu sɛ wanya nipa wɔ fam na woka nyam sɛ me ba asɛ bi wagyimi abɔdam sɛ metie o sɛdeɛ wɔwɔ nsɛmmisa wɔ wo tirim na nsɛmmisa wɔ w'adwene mu no ɛna bie me deɛ aniwa nsɛmmisa bebree wɔ wo ho ɛnɛ wɔdeɛ no ɔma me ho kakra ne bɛbɛbisa wɔ asɛm wɔ me ho wo asɛm wɔ wo ho sɛ memetu asɛm wɔ me ho mese kwan hwee a asɛm wɔ wo ho wɔ me ne wo tie yi mehu wo firi wo mmerante berɛ mu atere kwasa pɛntɔ na menni sika werɛ wo ho ahɛɛma na menim sɛ na menni sika menim kwan yɛfa so a bom wo sɛ wɔyɛ sikani menyinsɛ yɛ menyinsɛ abɔhyɛ me nkron akɔda yi mamfe da bibia nyɛ me tan kyerɛ sɛ ne bɛwo nipa papa mewu akɔda yi to ha fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ wo sika nyɛma ahwɛde akɔda yɛyɛ
Usika nyoma hwede kwa ya ode ne kwa yare. Enti me no to nyina no nti se wo bom sobo o bi ye ho awo adwum na nka nche Mi hwe kwa yi tibia na mi hwe ne dama wabo ene ya de wo no so na mi wo no no wantesa na mi so kan ha de anyare no na wunya sika kum na ko pe no wo da kwa ne ko pe sika mi wanya mi ni pani se mi di usika na mi hwe okodi adwe wo chima no me tiam se wo try to wo timi se wo dia wo mfi ofie ofire mi honesa enti ofie na ofire mi ho mi ba bu hye mu ebi di ho mi ba bu hye mu ni pa kron na wo na fe se bi gibi bodam se nso e mi se wo de ne ko me ko di uchi so ati wo de na sika wo de ne pe ya awia kaka ba de nti ko tra awia mu na wo sade se wo ko ko tra awia mu se na me se asase me ko tra obi no sika wo ho wo de wo ho sini wo sika e wo ho what na si awia mu ma chire se awia mu de ne ye nyankoma de what me si ba bi awodo de eni awodo akwa fa so wo nyati kan me bisa de nti akwa na eni de nti a wo nso gibi bodam se de bi fie na wo nso ni dia ba hye se me nso be ba no wo nso ba che wati na pra ba che kankan pra ba che kankan wo ye me kwa che masase aba agi tefa o me aba na gbe ho ba bia onya sa bodam fo gibi fo isabi efiri ya o se me ba no gbe ho na ba che wati uzo ba gbe ho na kwa fa so wo nyati katamsa usika ye be Wow. They more. How talk one of them? Ni pe ni su ni ne ban nyina asa ko be discipline. E fa na form.